Some perfect service a yebra yesre urade homo buru hu ade. It's all about committing the whole day into the hand of God. The Bible says we are not fighting against flesh and blood, but against powers of darkness, principalities. Trust them say any hunam any moja ena enya. Yene suma tumfo nimpeni ni na homone ahodo. Yenti na sompa first service ewo. Ade chinye ebushe bi bobena. Ade chinye ebushe bi sun. You say empenyon for say ade chinye yanti asembone ye jiri. Aso de Awurade abɔ ho ban abɔ wabusua ho ban ɔno ɛdi ne yie. Oyare da ho hospital kɔne abedie mu aduro no mu nyina mu Awurade aso mo Awurade aso mo. Enti Awurade wama ne nkwa home no kutaw no Awurade no ɔsa ayeye. Oyare da ho nyina mu onyame abasa no da so kura wo. Yehwe wona asan ho ewuo. Onyame ba. We chese onyankopon no wa adiniye. Wonwara. Ohawa to wadwuma sem ne nwuma nyina hwe kwaya nyame faso ode hwe wo. Ohawa to wadwuma sem ne nwuma nyina hwe kwaya nyame faso ode hwe wo. Onyame kopro. Ekabia beto so hwe kwaya nyame faso ode atua kanama wo. Obi man so akwantu mu asem obi man so hwe kwa onyame afaso ahye wo animonya. Yenti na sompa first service ewo. Enti sapre baby bi ohwe ye na wotie ye bia yesa chia obi o. Sabre wona o follow ye wona one ye esom ewo space na so every US Canada ne importem de midnight. Enti sorry na bo anadwum pa. Yes. Wona hwe ye every Japan ne importem ne nyina afternoon. Na ye bowura UK meka London ne oman Ghana mu de morning. Na Dubai ni impotemu ne de mid morning. And ye jira nyame asem so Psalm 3 verse 5. Enum miensa no chichemu num no. Eno na ye jira so na ye de abompai. Se me kodai. O se me kodai. Na me die. Manyane. Na Awurade kura me mu. Amen. Or say me could die, na me die. Na ade chinye no, na Awurade kura. Or say I lay down and I slept. I wake up again because the Lord sustained me. Onyame kuta me mo. The Lord sustained me. Enti se nye se Awurade kura wo mu a anka obeye den. Enye se Awurade kuta o manu mu a anka obeye den. Enye se Awurade suma na bofo behwe wo so a anka obeye den. If say Psalm 91 verse 11 no, o se ma hye ma bofo ama se onhwe wo so na oho amasem. Psalm 91 nukura na kachi wa se anaju bombo ni bema etunam ewia yare dom esaya de enam esumu yare dom enam esumu obi kwa koda no nyare aso ade chin wa ye yadefo na yare dom enam esumu esaya de esaya de awia kete ne apema toto nipa benkum ni nipa nifa anso Awurade amabia nkan na se ono mamoda so ti ase ebi kan wo poa o Awurade aso mo ye nyina nyame asem so Thanksgiving time ye nyina nyame asem so fa na Awurade ase open your mouth and thank God this morning pia wa no tell Awurade ase
In the name of Jesus Christ. Nyankopon shira upisa no pay oda otumfo nyankopon ase. Men na sorry na Awurade ase. Yes. O we juma ma na sa o te kan ma okwa juma eya manyamente oni anope.
Yegyina First Thessalonians 4 nwoma so etinum yimaduonu mienu kosi aduonu nan so na yasre Awurade se fom so de bia yaye okasemu anuyoyemu enu ti yehu onu nyame ni monyam no ono Awurade nam na asem so no omfancheye visosi na wonyina ye bone na onyame ni monyam no abo yenti nyame asem na nyina so mompae monye mo ho mfiri bone so nyina ho na ono asundwe Nyankopon no ente mo kra na onhwe mo honhom ene mo kra ene mo nipadua so mu a eho emma sem biara ye na Awurade Yesu Kristo ba mu ono kwafo ne de ofre mo no ono nso ana obeye amen. Enti yegyina nyame asem so ose yenyi ye ho firi bone so nyina mu enti okasemu adwirimu ni yoyemu ipaduanum fo so de bia waye o mame o papa unuanum aya emma uhu nyame ni monyam kankwa na ye bone aso Israel fo ni nyina dincho ye gyina nyame asem so se yesre Awurade se fo so de bia yaye akomamu adwirimu susuyemu ni paduamu ni yoyemu Kristo moje hwego Calvary enti ye ho ehohore ho confession time open your mouth
in the name of Jesus Christ. Nyankopon shaupi. Amen. Safena odewa fidia na toha ayesumpa first service. Ene anope nyame kania no ene wenim. Amen. Meka nyame kania na meka oja fedum na di Israel for na nim free Misraim ko Canaan asase ne so jojo. Eye pillar of fire. Jesus. Ebraso say yetie onyankopon asem. It's time for the word of God. It's time for the word of God. Yes. Sabre yes share link no ma afofro so mfuru like some page no na share link no na afofro so nti nyankopon asem no be. And now no paying so Facebook no so aye share. Facebook no so aye share. Somebody Porsche or say mujina so Aisha Dauda mujina so Ruta Samwa mujina so Efia Asieduwa mo ejina so Eye Adwachi na mo ejina so Mo share link no ma afofro so enye den Obapa Sandy mujina so Emmanuel mujina so Benis Japon mo ejina so Mo share link no ma afofro Thomas mujina so Ibrahim Anomo ejina so Samuel mujina so Mo share link no na afofro so entiebi aya Bernard Buedimo ejina so Nyankopon shiramo se mujina space no so anopai Mo share link no ma afofro so follow ebe some perfect service. Yes, Jai, how Nina Moma Rate Na Erati Paye. Yes, Jai, wa money and Nina Moma Rate Na Erati Paye. Wa money and the same. Jesus. Oh, how the same. Yes. Oh, money, how the same. Jesus. Jai, Nina Moma Rate Na Erati Paye. Obi Shaya, Obi Tia, ni how Nina Yate. And so Nyamia Shaya Bosse, the man tam piano mo and Odisha Yarwa. And not Jai, oh, how Nina Moma Rate Na Erati Paye. Obi Shaya, Obi Tia, ni dear Yesika Sem, a Juma Sem. Bible says, Sika need to tell you on well rade there. And Jai Juman in Sika Sem in Moma Rate Na Erati Paye. Obi Shaya, Obi Tia, or send the ma Juma, or send the ma what there, or send the ma Enyini, or send the Messica Sem, Janin Moma Rate Na Erati Paye. Obi Shaya, Obi Tia, Obi Mainso, Obi Kuroso, or send the Diana Yankrata Sem, or send the Diana A Juma Sem, or send the Diana your home office, or send the Diana so a letters be a home office, ye be good, or send the day appointment. Or the lawyer be Janin Moma Rate Na Erati Paye. One 7 years I say Hanyan Janin Moma Rate Na Erati Paye. or more my job, how Mama Raden at ye beer lines in the tuma. A share a dance a eba. A ya bo a dance ya. A ya share dance ya a month for day. Yes. I just say, Omoja or more how no more radio. Na a rate so aje. Yes. Now what we me no kasa afa asama mato den se ensenkyerani Nyankopon God of miracles. Onyame ayesum no no. Oye ensenkyerani Nyankopon. Yes. Meka Abraham ni Isaac ni Jacob Nyankopon. Jesus. Yesu Kristo oye Nazareth ni no. Ne ho asem na me no ka anopai ewie anadwofen ya wo hwame a wotie me say yesom nyame a oye ensenkyerani Nyankopon. Die na wonamu. Die na atowo. Jesus. Die so na wuso. Yes. Die na ayo say aye nwuno amam. Abrabo no aye nwuno amabi. Yes. Aware no aye nwuno amabi. Kwasem. Me say adwumasem no aye nwuno ama obi. Yes. Me say akwantusem no aye nwuno amanipa ne bi.
sɔfodie no ayɛ nwuno ama nipa no bi amoyɔsɛm no ayɛ nwuno ama bi ahensɛm no ayɛ nwuno ama nipa bi sukunsɛm no ayɛ nwuno ama nipa no bi wo ha na ni gye sukuu ho paa nso sɔfo akodu gyina bia bi sɛ osua ade no koraa na ɔtwerɛ ohun so na GPA formal na ɛba ɔtwerɛ sia na yama no reference obi so nem ngoma pa anso sikasɛm ayɛ den kwasɛm ɛno na yɛba fidie so yɛse gyae ne nyinaa mu ma awurade na awurade pɛyɛ obi so sɛ wayɛ papa no ne ho wayɛ papa ama papa na dane no bɔne ɔfa nipa bi sɛ ka ɔbɛboa wɔn ɔno deɛ ɔdwenadwene mpa ma wɔn anso saa nipa no ɔde sekan wagyina n'akyi awɔ n'akyi sekan obi de wɔn ano abɔ nipa bi tuo obi de wɔn ano akum nipa bi Jeremiah chapter 18 verse 18 ɔsɛ mommra yɛmpam Jeremiah 3 so na yɛmfa yɛ ano nku no yɛmfa yɛ kɛtrɛma no yɛmfa nku no sɛ ne bɛyɛ a asɛm bɛbɔ odiyifoɔ ɛno obi adamfo ama ne sɛ si fam adamfo na ɔwɔ nua nom kora wɔ hɔ na so se adamfo bɛsi ne nua enti ma memfa m'adamfo yi na memmoa no ne tiri mu sɛm ne kokoa mu sɛm ne secret nyinaa ɔda ne nyinaa de kyerɛ n'adamfo yi ɛnɛ adamfo no hwɛ baabi bi a ɔde wakɔturo ɛna wobɔ w'ani a wobɔ w'ani a nisuo nko a wontumi nnyaa nisuo teɛ obi bisa ɔsa dan a wontumi nkasa wokyerɛ ma afiri he na akɔsi sɛn deɛ wonkaeɛ nyinaa ɔde bi aka ho obi so waboa no ɛnɛ ne nsa so no ɛkyɛ adwadeɛ ɛnɛ ɔbɛnya kawo srɛ na kawo adidi ofa no ɛnɛ dai me se ɛnɛ dai wanya boba bi di ne nan dai ɛso wanya kwaye bi di ne prebuo akobom ente ɛnɛ ɛka ɔno nko aka wawu ɛka ɔno nko aka onwoma sɛ wabie adwuma bi wabie pɛbosia bie adwuma bi ama nipa bi ɛnɛ nipa na ma nipa na sɛ sifo ama ka abedinene ose ka medicine no ye den ekoto first deposit mpo a kasi ka no kamanya ho faso abaso enu nti na ya mpanyimfo bi bu pese ka de obeye ni papa no fato akokɔ na fa ye ka burunya ebai obenya bia ye den achi awe anso twere sem no se meye mere papa ye na se ya mpa ba ye betwa so aba ewo ne bebre so for papa amanfo ayi obi e no de to nantwe enan nsiam bi kogu akura bi ase a ka se ka wanya nantwe ni pese 50 kwansem ene nantwe ba ko yese 20,000 ni echire kwansem ene ka wayo de fo ofro bintuma ente na wabrabon ayanwuno ene saa nipa na wabrabo ayanwuno me no na e ka sei yes nanka brabo nanka nya nwunoma dabi aso enenam nipa bi so ayanwono obi so abusuan bi a oyɛ so obɛboa abusuan no Jesus eno ne yade na eno ne solitia no eno ne da so basa no Jesus eno na bawuo no ene owanu no ho sɛ oyɛ so obɛfrɛ abusuan no ntoma ne bɔne oyɛ nyina sɛ na ɔse na abusuan no enye ena brabo no ayanwono yes yeso nyame otimi yense nkyerene ma ade bi ayanwono no o ma ade no eyede enti yemi etwere sem ko Exodus chapter 15 verse 22 to 26 ene me no kasafa ensankyerene nyankopon God of miracles ana Mose ma Israel tu free apokoko no ho na ofiri ho ko se esre so na onante esre no so nansa na onya ensuo na oduru mara no na ontumi nom mara nsuo na free se eye nwene enti oto hodin mara na say when they came to Mara they could not drink it water
because it was bitter. It was bitter. Na eden no. Twas also for. Na omane kasa huhu tia Moses e den na yenom. Na osufre Awurade. Na Awurade kire no dua bi. Na ode to nsuo no mu. Na nsuo no ye de. Eho e na ohye ahyede ne atemu ma won. Na eho nso na oso won hweye. Na Moses kasa se ubetie Awurade Onyankopɔn ne na waye de etene won anim. Na watie ne mlansem na wadi na hyede nyinaa so a ene memfa yade a mede megu Misrim so no biara menwu so na mene Awurade oyaresafo no. Amen. Hallelujah. Amen. Osofo nyame kire won de omonye boso me nyame be kire wo de onye. Amen. Me se ene de Awurade be kire wo de sese oye. Amen. Abrabo be na ade be na ye nwuno oso nante nansa na onye nsuo no na onye nsuo no akoba be nom no na nsuo no aye nwuno wabo bibi ho mpaye waye bibi ho adwuma wabranya bibi kenanka onsa ebekọ wano no ene yade abeka brabo no ama brabo no aye nyonyo ene ka wasisi fie aka obetrem no ene awaresem ni awosem so aye nwono ama tiwani ene ka enye sana awade na ahyase na tie dabi o ene obi awade aye nwono My God. ahyase na enye sana wadwuma na tie dabi ana ka okwa dwuma na ka wani wani agye agye atete no ye gya no mo nneoma koyie no mo na mo fuo mu a no mo bonhwerema ese nyoma koyie ni koko na aso obonhwerema aso ene dey akatie siso My God. awade na akatie siso ejuma na akatie siso asafo na akatie siso yes ene abrabo na akoduru say aye nyonyo ye na sompa first service ka kire o say onyuno no etime ye dey. Amen. Dear na Israel for no yoye. Dear na Moses in Euro yoye. Ebi minwi no na bi so bompai. My God. paye Ebi so no na bi bompai. Yes. Aha nioma miru na mepese usua. Ewo nipa oso na omompai. Yes. Ewo nipa onwinwi a omompai. Yes. Ene ewo nipa o bompai. Bible say o so frɛ Awurade. yes Nipa o so no de bompai. Nti no be so on dem or the bompai. Obi so e won the hall or the bompai. yes I say the nipa ye me no. Ade ba ko pe na menim se medimafo no etiase. Yesum nyame oyawreto nyankopon. Jesus. Oto nipa so wire. Yes, Lord. Na o so frɛ Awurade no. Awurade kire won dua bi a won twa. Oh Jesus. Eno na se nyame eba mu a na abrabo no na asesa. Yes. Ente ya mo amotai follow sida hour ene sompa first service no o se nyame akoa no nyame somafo no o kire me de menye Oh yes. o ma me akwankyere bi o kire me de menye me koyo ye no ene Awurade aye. Oh, Jesus. yes. Na Awurade kire ne dua bi. Awurade kire ne dua bi no twa aduane de to nsuo no na nsuo no aye de ene me mpai ne se nyame kire wo de wo nye. Amen. Ka se Awurade Awurade. ene dey Ene wasema mate Wasema mate. ade bi aye nwuno Ade bi aye nwuno. ewo mabrabom Ewo mabrabom. ma wade mu wade mu. madwuma mu Madwuma mu. mabusue mu Mabusue mu. mehyɛbere mu Mehyɛbere mu. akwantuo mu hɔ Akwantuo mu hɔ. Awurade Awurade. ma enye de Ma enye de. ma enye de Ma enye de. open your mouth and Ewo pray. Yesu de mu. Any rapa in bitterness in your life, pray for divine direction. Pray for divine direction. Pray for divine direction.
Ejumufo
Atenife, Agitofe, Abraboni Yebe, Gane Fiafe, Abraboni Yebe, Afarife, Abraboni Yebe, Ejete, in the name of Jesus Christ. Nyankopon shira upi. Amen. Say obompae. Yes. Ade bia ye onwuno ebeye de. Amen. Na baby onwuno free bia bebo adane akoho. Amen. Any bitterness in your life, My God. I send it back to the sender. Amen. I send it back to the sender. Amen. We are committing the whole day into the hand of God. Jesus. Ye to the moon e de share radenza. We different ufibam kase rade. Arate. O se yemfa ya kwan. O se yemfa ya kwan. Ensha wonsa. Ensha wonsa. Na ona obeye. Na ona obeye. Enedei. Enedei. Didiemo. Didiemo. Menomo. Menomo. Meka koni abedi. Meka koni abedi. Nyuma so. Nyuma so. Appointment bi a me wo. Appointment bi a me wo. Appointment a me tuo. Appointment Me a me ensha wonsa. Ensha Open your mouth and pray. Commit the day. Into the hand of God. Pray for the day. Command the day. Commit the day to the hand of God. Pray for God's favor. Pray for God's mercy. Open your mouth. Pray for the day. Commit the day into the hand of God. Pray for God's mercy. Pray for God's favor. In the name of Jesus. Pray for fire. To demolition Radisa. Compassion Deborah Owusu Bombay. Deborah Owusu Bombay Eraditie. Mount Rose Bombay Eraditie. Benjamin Bombay Eraditie. Mr. Chireme Bombay Eraditie. Marisa Bombay Eraditie. Oh, in the name of Jesus Christ. Shout amen 3 times. Amen. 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 More space in the summon type of amen. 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 Eye chuma. Ye bomb pie. On you no free hefa. My God. Any bitterness in our life, we are breaking it out. Amen. On you be a way a brabum, you're breaking it out. Amen. Ye bomb pie say any evil agenda. Jesus. Any evil thought, Jesus. any evil plans, Jesus. any evil imagination, Jesus. any evil tongue, My Yes. God. and then your bomb pies or bonny for the gene too, and bonny, bonny. ketrema bonny, Jesus. or bonny for the shisha, Oh, yes. any dia bonny, yes, so Jesus. any evil train, My Yes. we are rolling it back and we are breaking it out.
kasa rate Awurade. da ye bone Diaponic. onyurubia Onyurubia. ewo mabrabom Ewo mabrabom. ewo masetenemu Ewo masetenemu. ewo adane Emo adane. eko baby efre Eko baby wo efre. yesu demo Wo Yesu. bible say Bible me say. gitumu a Meji tumu a. ebe ye adwuma Ebe ye me adwuma. mpreso Mempreso. onyuno no Onyuno me no. mpreso Mempreso. obonefo ne hihye Obonefo ne da hihye. ye bone no Da ye bone no. mpreso Mempreso. etia me Yetia me. apomode Mapomode. awaresem Awaresem. adwumasem Adwumasem. sikasem Sikasem. ministry Ministry. akwantum ho Akwantum obi ho. man so Obi man so. abusua no mo Abusua no emo adane Emo adane. open your mouth and pray break it down open your mouth and break it down open your mouth and roll it back Proverbs 27 ọsẹ di otu amúra náà bá tó ọmọdé mu lòmó ní pọpọ fún náà ẹbẹ sẹ ọkọ bẹbí ebi efure ẹbẹ kọ ní pàtó ní sọ ọyún bí a bẹbí efure ẹbọ àdáyẹ ẹnẹ bìtìnà ẹnẹ bìtànẹ ẹnẹ mara ẹnẹ bìtànẹ ẹnẹ mara I roll it back I break it out I break it out ẹnẹ agenda evil plans ẹnẹ evil plans I break it out I break it out I roll it back in the name of Jesus pray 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 in the name of Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Shout, any bitterness. Any bitterness. I break it out. I break it out. Any bitterness in my life. Any bitterness in my life. I break it out. I break it out. Any mara in my life. Any mara in my life. I break it out. I break it out. Any evil agenda. Any evil agenda. I break it out. I break it out. Any evil dreams. Any evil dream. I break it out. I break it out. Shout, I break out 1. I break out. One more space in this one. I'm on type. I break out. I break out. I break out. My beer tete for natum. My beer tete for natum. And now on you be a brabum. Obeti me afre. Na me no wa bompae. On you be a baby free be a more than echo baby free. Mo amutie radio no dia me bobo na mo TV no. Na mo space na say the screen na say no na message ni me ni go. Now radio no 0557 0557 000 000 967 967 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 89. 89. Praise God. Praise God. Hallelujah. Can take count dini baby o kase free. That can say Western of. Western of Meteo Papa. Papa, I'm say on
Dano hoka krebi o line no twetwe se. Na me kyerɛ sɛ onye no Ye o line na mo aye. Mwaye onwunu bi ewo wakoe ya brabo mo west north. Erade mano mo adani enko baby efure. Ma brabo no nye de. Amen. We dey fache o line no twetwe se. onye firi me so. Odini baby okasa firi o. Odini baby okasa firi. Onyono no erade yin firi so wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Paje firi me support me 50 man point. Eja Paul meet you papa. Osu bia e yare. Erade me so onye firi me so. Na me nya hoto ma me kra. Erade onyono ye yade anyono. Erade yifre eja Paul so. Amen. Na man ma dance. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free o. Ye fẹ́ ma Paulina, me ka se fi amakum. Ma Paulina meet you mama. So we ba nte, me ba afọ ato eduboni ni, me sọ se mo mo fa emi. Erade ma Paulina ni biara wato eduboni num baby o bia nyame fa ne sanka no wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Mama odini baby okasa free na die na. Patron within the Gladys, if every Accra. Mama Gladys. By bonus thing, I make up me now by name, me couldn't buy. Now, Oma me a dance free what that I want to buy that Basa and Kwana, Miss Ranga, Chim Mammy. Erade daye basa bi a Gladys some bi amde Yesu din twada ye no mo. Erade Gladys kuno ma wona dance ne ma mo dance wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Eya monya abotre mo fra monya abotre na mo nkasa na manya time atie na me no mabompae. Ma me nya abotre hyase foforo odini baby ogaza free. Praise God. Sida. For Christ, oh, didn't baby So they may pay by ready and send me my worry. And I may yarry and I feel so for them come pursue with you. Mamma Cassa free. Mamma Cassa free. Pachakra. A rather wa fran ne ma what dear. A month for more than a car. And a yard dear. A rather I on your one a parabum. A rather ye through our friend near dance here. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Can't take out dinner baby or Cassa free na dear now jam my right. Can much a friend prince make us a free take. Take a prince meet you, papa. Meet you, Cassa. I can't watch me do myself. I style. I basa me do myself. I basa. A rather wakwa prince a juma sem ayabasa. A rather peja on someone a jumana so. Wo yes or demo juma sem any ye. Amen. Amen. Praise God. Hello. Odini baby okase flow na dear na ujemu my rade. Mentio ho twe ho fi wa fidie no mame. Metio. Hallelujah. Otio ho sana emwa. Praise God. Hello. Odini baby okase flow na dear na Papa, me kata firi suma, efe me maame Lizi. Papa, me ne me ma ya kwan nyina ye gya hye Awurade nsa se Awurade nkoma na nkunum bi enya ye ndia na eni adanse udim. Mame Lizi sunyane me bompa ye ma wona o ma. Se kwan bia esisi Awurade mie kwan no mamo. Awurade ntwehye bre mu aboafo mamo. Awurade mama dance wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase fru na die na ojemu ma Awurade mame. Pacho me kasa play Accra me de Abigail. Abigail me too. Pacho me si adwuma. Pacho mo bi anfre baby amma me si na kupon se won bi kwan ma. Abigail me bompa ma wakra o se Awurade ntwehye bre mu aboafo mo. Destiny helper Awurade ntwe na ma wadwuma so yen. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God.
Mamuntie mo ho amofra mo ntwe mo ho frafidie no ho. Praise God. Hallelujah. Kenti kan odi ni baby okese fro papa. Abraham. Abraham kase free him. Oh, Abraham Timanyina so. Praise God. Hallelujah, papa. Odi ni baby okese fro na die na uje mo marade. Kase free. Ai tankro na na ba. Meti o. Papa, ba me na me bisua na me nyina se urade. Omoya homba. Mama meduma se. Urade wa fra se ohia divine protection na na adwuma sem. Urade yema won. O Yesu demo. Amen. Praise God. Praise God. Meti o papa. So for my extra mommy, that's my money man. Erade wako ase nneoma ye onyono amano. Erade bie kwan wa bokwan to baby bie kwan ni bie kwan ma wako a na twehye bremu aboafo ma no. Amen. Amen. Praise God. Hello. Odeni baby okase fro papa. Good morning. Ma Josu papa. Please, I'm calling from Madina, Fulani. Hello. Ane Casamitio. Yeah. Please, I'm calling from Madina, around Fulani. Please, I don't understand myself anymore. I'm Emmanuel. Emmanuel me no bompaye. Erade wakwa Emmanuel so onti ono ankasa no ho ase biom. Erade a oma de asay eyeye no. My Emmanuel onti no ho ase. Let God intervene on behalf of Emmanuel. In the name of Jesus I pray. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fru. Mpacho ye frame na mi ejiwa. Papa me so me de me ne mabusua nyina hye wonsa. Erade kuma na me ne mabusua ne ma bo bi e hye nsu bi ade nu bi erade nyin from madam. Erade wa fana one ne busua erade bra won hye bre no mo. Erade bie kwan ma won ade bi aye den erade yifiri ho ma won o Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hello. Odini baby okase fro na de na oje mo mera. Spenters mama efimiti. Mama efe erade mobruhunu ntom so. Onyi onwunu firi mo hyebere so ona wo ma na erade ma brabo no nya de no mama dance. Amen. My father last caller. Praise God. Praise Hello? God. Hello, Papa, good morning. Good morning, you meet you, Papa. Kasa. Hello? Hello. Oh, so Kasa. Meteo nkao. Oh, Fachema line na antime my father last caller. Praise God. Hallelujah. Can't think I would any baby or Kasa free na dear no jamera de Papa. Me pacho me Kasa free kaswa. Meet you, Papa. Me pacho problem bi ewo so me no me resto. With the Messiah out time biano okasa obidi poison abigu na biano nti me na okasa me na yes ade me so me mo hwe Messiah outer eya frame na me no ni ho komo Erade ma no kure na di de ekoso wakwa abrabom one na yire ewo wo awarie mo no Erade bi ade so akata obonefo no hyehyeye wo ma awarie mo no ma emra hwieye Erade ko wo moa wo awarie mo wo Yesu demo. Amen. Mesa say yentime mfa ofrefo biara fi say yemra na ayemra na mesna ayefra na ayesane outa mo fra me ne me team no ye ne mo bebo mpai number ba ko e kan we 0557 30 80 na mesne me nsar mo hwe TV na mo space na so de na mesne 3 ni nyina so eye WhatsApp number o ma ye haya ye be ado
aba platform no so nyame asɛm ɛba yi nyinaa so no yɛde bɛgu platform no so yɛwie bia yɛde gu so na watimi ayɛde ahwɛ na ɔso de abɔmpa nyame nhyira wo saa pere deɛ na mɛkae wo sɛ mo ayɛ mo sɛ mopɛ sɛ moba cancelling mobɛhu nyame akoa no yɛwada bia na cancel na ɛba so ɛyɛ anopa no nsia kɔsi awia no mmienu opa obɛhu me 1-on-1 nyankopɔn nhyira wo saa so na 1st August ɛyɛ special counseling 1st August ɛyɛ memle da mo a ɛtɔ da mo sɛ mo pɛ sɛ mo ba na abanye dwuma no nti 1st August ɛyɛ memle da from ahomakye 5 o'clock na cancel no ahyɛ aseɛ ne nyinaa ne sɛ wadeɛ bi firi wo nsa wadeɛ bi sɛe adeɛ bi ayɛ nwono adeɛ bi ayɛ den wohia sɛ nyame bɛm to ho anamo 1st August no ɛyɛ memle da ɛyɛ anopa nyankopɔn nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse wɔ Yesu demo sabre deɛ yɛkɔfa no nsia kase bɔno abrɛw bye bye have a good day wante unipadua ase a wote ayaresa ase ɛsono sɛ wo apɔmuden ɛna ɛsono sɛ wo ahoɔden yare biara wɔ ne efiri timanum aduro abra wonim yare no kɔfa bae wei ɛyɛ 21st clinic yɛnyina so a yɛde sa yare wɔ 21st clinic no yare a amanfoɔ titiri ne abrokyirefo enim sɛ yɛsa paa no ɛne yare a frɛ ne sɛ sciatica sɛ yɛka sɛ sciatica ɛyɛ nhoma bi a efiri osisi akyi sɛdeɛ ohu wɔ screen so yi fa wo to ase fa wo nan to besi fam ayɛ ana ɛtwetwew ɛyɛ wo ya tutu titu ne anadwo etimi ka wo nan baako pɛ sɛdeɛ ohu yi na ɛma sɛ wo nante akakra na ɛyɛ wo ya untimi nyina na so etimi ma wo mpaboa akora mpo wura a ohu 21st clinic ibenya abotre akyerɛkyerɛ mu wahu sɛ yare na ɛso afa osisi akyi ne nyinaa no ɛwɔ ne efiri yɛyɛ lab emogya mu ahwehwɛ mu bia wobɛhia no yɛyɛ de ma wo yɛsan so etwa scan sɛ wopɛ so hu sɛdeɛ ɛnwoma sitie ɛwɔ oyefunu mu pɛ so hu sɛ akora ne da yie ɔnna yie o kidney o liver o brɛboɔ o pancreas o yam nwoma nyinaa no twa ho mfonyi ne yehu adekropɔte a ɛhaw na yewie a yɛde abibiduru a ɛkɔ anim yie yɛhwehwɛ mu customize highly efficacious medications and yɛde ɛma wɔ fi sɛ wɔ 21st clinic no yɛgye di sɛ ɛnwoma a ɛma yɛyare wɔ asase so nyinaa ɛnɛmmerɛ yi mu no no efri yenu ne die mu enti sɛ aduro foforo ɛkɔfa yenu akɔ a ɛwɔ sɛ nduro no ɛhotie ɛsono mfidie a yɛde yɛhwehwɛ mu ɛna sono mfidie a yɛde sayare ɛwɔ 21st clinic na yɛ branches no ahodo na ɛdɔɔso tu bɛfa number yɛ dash screen so na wafrɛ esan sɛ yɛwɔ Accra, Kumasi, Techiman, Nkranza, Wenchi, Sunyane, Brekum, Goso, Debiso, ene Dwaboso. Chesemfoni a wohu nyinaa no every 21st clinic. Frɛ ye number mienu egu screen so yi. Na yɛnkyerɛw yaso yɛ a ɛbɛn wo. Sɛ ɛyɛ akomayare. Ɛsikyire yare. Otu asintini atwetwew wayase etutu typhoid ulcer ayemkro oboa no ehyehyew wachikase no eye wo ya etutu wodwunso ntentem wohonam nyina adwa se de mokwa ye ho no ka wakoma toyem frɛ ye call center for no sisia ewo 0540 311 311 0540 311 311 and 0546 616161
yɛbɛgye oso nkyerɛkyerɛmu ne branch na ahodoɔ deɛ bɛn wo nyinaa no yɛbɛnya abotrɛ na yɛne wadi nkɔmmɔ sɛ ɛyɛ yareɛ nko ara na ɛtetewa mu wɔ ne ngye a mesrɛ wo ka wakoma to yɛ mu ɛsiane sɛ Nyankopɔn ɛde 21st clinic abrɛ wo sɛ bɛyi wo afiri amanneɛ ne atete ɔyɛwa a wofa mu ɛfa yareɛ hyɛ no so sɛ yɛwɔ Accra, Kumasi, Techiman, Nkranza, Wenchi, Sunyane, Brekun, Goso, Debiso, ɛna Dwabo so. Yɛ adwuma firi Dwada ɛde kwesi Memenda. So w'ani gye abibiduro ho nko adeɛ a ɛne na ɛyɛ 21st clinic. 21st clinic ana clinic of your time.